Echiebe nam wa we ko be nam echiebe nam Kontire ni akwamu ya nam ne gina ho ma me kohwe ne brebre etwa mu ako aye Abusiafo ye mamu nyina atenase makwa abadem be NYANSAPO kasamfonyini so NYANSAPO de obeya ne se obeje so se yesane ne madwemba ekwan so ene yasa aba abetenase ye bebo nkomo edi nkomo ato adwen so adwen ye besua de ya na ye nije na yenya ne ntenso ye nimpa se mumu bia na mode nwoma ato ho ene twodua na mo tworo ene ade a ebeboa eye ne mu ya munye ho so asede mane nye fe na enye akono emfa ema NYANSAPO kasamfonyini ewo YouTube NYANSAPO TV no NYANSAPO online ewo Facebook NYANSAPO online ewo TikTok eho ene abefo tintenfidi awdo a yeto nkredi agro wo so a yese mprempren ye wo so de aka bia ne wonum a ye wonum ntihwe ne obi amfa hwempodru ana ne ananta opese oni edi nkomo a ye namba no na egu screen eni no de twato no eye aduoso nwotwe 78 number fufuru bia befro bia o se NYANSAPO bia utimi ye che no say na ofre sa number 77 edema dia fine enye sa dia mesro ene obi ankodi nkomo na enkomo sayi wuhi ya na esei abrabo yenko anim nanu ada ye ne ye maame bi bebo nkomo Obaapanyini tawia a Nwomkro mu no wareda mu yie pa na o kire ye se Kontire agro ye bantema hene enum na chese wo hya ase a odi free ya agro no amfinhia duosia ekoka ne mfie ho asese o waduo wotwe ebi waduo wotwe hata wo mu yanso ye bayi wono de yen hata no wono anu dendenden sorry fifie ye bibia ena waba betra ha ye ne ebonkomo nene ye sa be wura ne mu yi enne ena nkasa pa na sebie koto ye be so na dwene ahwe na enwom no watu bie amiehu pa na yakọ yanim owo me ja mesa mu akọ ababa NYANSAPO kasamfo era na no ada ye ne obebo nkomo bo no aso ani ye da asese o ma ho kwa me ani bo nkomo pa se mpom ye nyame adom obi won ma won hwe na ano ada de ni bi enti ye ne obesa aboa me udin na nkasa de se akosua tawia okay de woto no na anu temu se de woto no na de tawia no ene ma wo fa nyame de akosua nyako wa de akosua nyako na emom de woto no de tawia ena wo fa tawia no eka ho yo ayeza wo de wa nya brofu din wo hu me de root donko edan se mrefi root ye Obaapanyini root so de Bible mo se root Mary aye Hannah ene se di ni nyina mpanyindi nko ameka bi be ka ho a kire wo Sisiria no nyina aka ho ene ade a uko Roma ya na ko Roma enye nwanwa root die Roma ya wa na mampanyifo ndi mokwa mame me hwehwe mu no menya nte se apart from Kontire agro na ogro no o sa akogro agro fufuru bi ana meboa gogoro fufuru ye friend say mama menhia ho gogoro mama fa pasa agro menhia okay tete Nwomkro no tete Nwomkro me ko gogoro bi Nwomkro aye dwom oh ane wo beto sa anwum na mame ti fa sa anwum no so wo beka ya fa no hya ase mame ne enko Amankwatia nam ye bribi wo ko ba te janbe nam ye bribi o Amankwatia na ye ay wo ko ba te janbe nam ye bribi o Amankwatia na ye ay wo de na paka besim fie nam ye bribi o Amankwatia na ye bribi ay ko jina mu ana efrim popeje nam ye bribi o Amankwatia na ye bribi matisa anwum na ye me de pa mi ba nyina ne ka in fact e ka me ne ma me de ba ho se me mo ato sa anwum na ma me na se wo ka ma me afia basa ho e na mo hyehye sa anwum we oh fine de na mo ye sem ba hyehye sa anwum no ma be ne na go de fe ne tawia ona hyehye sa anwum no okay Amankwatia enye ona wo ye biribie wo na de ba kon ba owo ena de ba akomba nyo na ye biribi owo da paka besim fie nam na ye biribi na se we ne ebetimi aba se
ewisia bi obi ane maame ne papa bi ewu agya na bi aye tete no betimi atosa nse enyam na mo ye biribi owo na de na ne agya kọ ene mo nyame oh okay ese ya kutia anum emu odi hu cause oni agya nka bi te na hwe otototo sa anwum ya hwe abepa na sum obera ji se bia wa ye bibi ti no ahye da na wo to de pem wakutia e wo hodo fine Amankwatia nye ona aye biribi nyansapo ne abesa ne nsem no nyina madwemba e na amomate ase nti nyam na mo ye biribi enti wo de kan ho na ye betena se dia na wo awunim maame afi ye nko anim ai amnto etwie ba na wonom nti ase etwie ba na wonom wo mu se da me esi to no wo mo nkrofo na ato ase no nti me pese me to twie ba na wonom ti se de ase si kire mate me pese me ti ese last one me nti ne ye etwie ba de etwie ba nam onam etwie ba nam ha okay etwie ba onam okay yanko maame etwie ba nam wa wi ko ba nam etwie ba nam kontre ni akwamu ye nam ne gina ho ma me kohwe na brebre etwie amu ako aye ne gina ho ma me kohwe na brebre etwie amu ako aye etwie ba nam kontre ni akwamu ye nam asene se yeze wo mu tu kwan kontre fo ni tu kwan ti mu ko no ni hu sa abo bi etwem wo ana panina wo de mu nyina na abo bi etwem ha me kohwe abo akoro ndo ko ene ye sembo etwie ne se etwie fe ne sembo ko na ye sembo na okosa ba na chose abo no ye sembo ntum nyoko na yensa ye chi adwo na se no nti ha no so na mafa to na ya to ase no etwie ba nam wo wi ko ba nam etwie ba nam kontre ni akwamu ye nam ne gina ho ma me kohwe ne brebre etwie amu ako aye gina ho ma me kohwe ne brebre etwie amu ako aye etwie ba nam kontre ni akwamu ye no ne gina ho ma me kohwe ne brebre etwie amu ako aye eni ne gina ho ma me kohwe ne brebre etwie amu ako aye wow nese abo ni betwa mu no o ka kire o mo se abo bi atwam ti munyina ho na me kohwe ento kohwe ba ye no ko na tumu etwie ko na ntum asem no adwo no ase no anwum ye betimi ato na yi ase eto na yi ase ye betimi ato no party ase de yento saa wo ene yemfa ayiye de ne nhyɛ ase me begya wo pa na de babia wo se mebam no a mebam ye mum se de me gya wo ma me ayase Nwomkro a yenko edru babia mewura mama enwuma yitimi bɔ na yi ase ebi efunu da ho ye bebie so ene ade na awerho abapa ahomache no nan no gina mu dikedika no ma me saa enwum no bia fe ade bɛkyena to avu mu won ma fe yakosie na wie na adonko ya betena yi na se no fafiri ho bra to nwum no bi ma me ahomache wa ne enko abenere kwa we ebu anu wa so mbu afuaje ne yedeni o yedeni mami ne yedeni ye huramani se abenere kwa we ebu anu wa so mbu afue ne yedeni o abenere kwa we aye ebu yeso mu na anye ye ndo ne yedeni o yedeni o mi ne yedeni mami ko ma bi abro abenere kwa we Ibo anu wa sombo afwe na yedeni o wo we ajane ido bidibia wo we ajaye ko jina mo na fi mpo we ajaye wo we ajane obo eno ba we de aro wa be fie na deni o ibo eno no wa wo we ajaye ko jina mo na fi bo mo fo o we nyo ade benya mama mi wo mesi o ade Wenyama uboni umeso aye batampe na denia aye umeso na denia ade benyama uboni na denia ade benya aye mami osunu kwa yeno no osunu ba debi ajidano no osunu abre busiano no osunu nasa gurampe na denia ade benyama awo twen kakra ada ebehia me no ebehia wo ba ananya sa ada ebehia wo ba so wo wo ha na wo hwe wo ba na wo kwa ha na hwe akra no ada ebehia wo ba otase ada ebehia ma mi na ade ni ada ebehia ma da mprane na se enwuno
aye mami yesu ho ade behia ma na se we no de me fan se Obaatan bi na se wafiri mu betimi aye behemma tan bi na ono nso afiri mu ana obi a wono na abusua ne dan no a wafiri mu na ahomache ne ye bie so saa no ene ne ejirem eba saa de na edisu ne beba pa etiefo ye nkan mo yawo esrem ma obia ngichine ni ase nusuo de wo ne okọ bibia no ebetimi de na ba na emum no e wo se esua de enti ne ye nyese ebia ye boapa ene ye beka ma reho ti saa temi de na sa reho ne gina mu a Obaatan na akui enti wokode a na ese ne manu nso behia wo mo pa ono na otimi koba na wabedidi ama ne mena nya biedi ene ne oda hoi maame enwum bi sei o tse se de wusi tu ni ene na emafo na aba ne bi to na wo mo daadaa na ebutubutu a ti se twie ba dia na akan a na sai na wo ho ye da sa mintim ko ka ho hwe sa wo kasa won na won se ko won ye do no pe no be ye no aha sa na ti em say ye ne agya yemso aye tie so ye nim mu nsem tie yemso afa ne saa ba ye se mo nim dia e na be say nwum we die wo ma sesa no wo ma antu ne yie ene ade a na ya na nye wareho se wo mo ye ne saa na say wareho kura wende unye nhwe ye nhwe nso enye yie mame sa fa bi so me so na me ne mahwefo ne metiefo enwum ne ye de pa ayie die na fa ba ku mi bi so wo maye ebo so maye newe amete so makansi nsemu adwebo aduni adwebo fra promasa ya kese ase damna samanfo bompre muano akamena na biebi nkugo apeje se nkroma so batani we chiri bo abo no makwade ebrese motu ani sema bojebun ene mawie aje mawie esi abaya Osibe chwere ne kwase na ya mi nkwenchiro aiboy abusu ahiri egu nkruwo na me die ne jademo be me mabodine ayano ayade yeje ya mabodine mabojedino mu bu abaye je jadama binam dama bio ne sunkwa ne nsuadio mu bu abaye je jada mabina da mabio yase nwum no mo obi a ye friend se mo be sha ase a mo friend se aho enu bi na oye ne sesi ye yana timudi ka ma aho na ze de na okeke kansem ya anza na afi wo mu nyina so abesom na mo de akọ mama ho ni biem foforo bi na ye afi mehwe mahwefo no ehun nsonso ye na ameka no ahwefo ye enwom kro no omoto no du ba bi a yese we die eye aho ti me pese oma ye nwum ni bia aho ni bedi kan ye na afi ye de nwum na nkasa edi ewuram na afi wahu aho nti awo fa aho ni bi sha ase ma me nan ye na za kwa me no be kwa na za oba me no beba Amankwatia katachi za kwa ya no be kwa na za oba ya no beba sasa manya bibia di manya bi etuetu ya me hompo akai osai na Amankwatia katachi na za kwa ma bi amade nchiwonim ibi no nanka ne da kwa anapa bosu agumiti ma mitrima ye minya ne do wa sesa ma osa ne fira wi ayechi aya osa ne fira wi ayechi de ye ya ye bi agwe osai na Amankwatia katachi osai ne osa ne fira wi ya yechiro be me danu aya no aya de ye je me danu me da be me o mu bu aba ye je ja da me bi na me da me bi o aya ne sunkwa ne nsade ne sunkwa ne nsade o mu bu aba ye je ja da me bi na me da me bi o me danu ozibran chwere ne kwase ne me danu ne ma o mu bu aba ye je ja da me bi na me da me bi o o ko ba bia ma de nchi wonim ni bia na nanka kan da kom me se ma de nchi wie mu ntete sa na se de be obehu kwam bia na aboa nanka da ho nyesa awo wo sha ase ache finche adusia wo nwum bia wa hye pa wo bi nse matese yese enwum bi ayam da pa efie ho na wo kwe efie ho table si ho efie ho buku da so efie ho pen da so efie ho
aboni mababo edina ye wado antu adro ensenu wa ifyo yenko osimu kwura nipa mama hu ahie na nenya wado antu adro ensenu wa ifyo yenko osimu kwura nefyo na wokure ifyo na wokure ifyo yenko table si ho kata adaso pan ka ho ohuru utire no yo ni ase o twire wo sen no se ntuma o bu mawire aboni ma babo edina ye wado antu adro ensanu wa ifyo yenko esim gowra ai mame wona ahye anwumi mo na me ye na ka ho ai ana mo hye ye ata na ba ne se ne fie ho ane se fie obi ho ko ba wade a nkuma fo mpo asem wasempo asem asihye no ede na fie na wokoi obisa sa ya sa yesi ubedi ado ba aba no obisa wano no obisa oyefunu no to sa na se fie na wokowura mu no se wokoware ho no ana wokodi obisa asem se fie ho asem se ne ho sitie sa fie de tables wo pen da so buku da ho bibia ye beto twere sama mbiem fie ho fie ho boni ma babo edina ye wado antu adro ensenu wa ifyo yenko simgowra mna pa wasa no ye wado antu adro ensenu wa ifyo yenko simgowra ne fyo na wokure ifyo yenko table si ho kata adaso pan ka ho ohuru utire no yo ni ase no twire wo sen no se ntuma o bu mawire ni mababo edina ye wado antu adro ensenu wa ifyo yenko esim gowra wow enti mwankasa monwom na mo hyehye ye bie no kwese wadi ka ama me etwie ene ama me efie ho de yin biem na aka mpesa wo nso de ni bi fifem ma me sakura na makọ next stage kontre wa ye akomu wa ye yo ma wa ye okay kontre wa ye akomu ye dia yo ma wa ye kontre me yo ma wa ye nampo akomu me yo ma wa ye nampo ye de ya breku bas na betre no hwan yo ma wa ye kontre wa ye akomu wa ye yo ma kontre wa ye akomu ye dia kontre me yo ma wa ye nampo akomu me yo ma wa ye nampo ye de ya breku bas na betre no hwan yo ma wa ye we nyina ye kontre nwum no bia wow ajefo yeguso aye ne Obaapanin Tawia samohwe mfinsi aduowotwe ene ahoden ne ahokeken ya wode ye yanse menu mienu ye wadwuma yo ye wadwuma ye pa aduasanum na aduonu ne aduanan no ne yago ya toba ha na wohwe mfinsi aduowotwe se di ositi wo bo ne nsam to nwuma nigye so na se menu mienu ye wadwuma ye nanso yefia bibi de efiri ho maame ade yenko party nase we obi na ewade mo onana busia panyini me ware ene ya fa mo se mo mrase na mo meto nwum tie enwum bi se bra na betinya tie bi ewo aware nase ana aponto nase aware na nyu no de ana enta enyena yita okay sene de minimum sa papa okay na se ekoye se ese de ye toto na heye bi wo hono a mutime to no wo aware nase ema ne yeyi minim se munim ahemfo no nso nwum pa washida ye nwum no bi se ebia opemso eba ananka mumu se ekontire bantama hene ba ebia nwum bi a mota eto edema no ebi wo sa bo okay ene mam sase afafiri bantama hene ebia bantama hene eba nanka moguru kontira guri nwum be bi sa ena moto na mka modisia no kaka wutrim pene wutrim ba ku bi se wose pene wutrim nene nworo o ka sa anyum no nene nworo e pene wutrim se ho nene nworo se ho nene ngo se ho nene nworo se ho nene ngo ebo ano wae aye obi mu ya no na ya se ho nene ngo ebo ano wae aye obi mu ya no na ya se ho nene ngo se obi nipa bi ho no ma anu na ma
na na adwene ene odwene nyepe na bia o church keka nse bi na otete nse na so ho ne no emfa ne niema na oye na de wo de yedi ne ngro ate maame wakai bi Kontire nwom no de mu de bedi bantama hene chi ana wo ba ye tusia no ne ade no obetinya kai ayo kun je chire ku ampo dawro kata che wo kun je chire ku ampo dawro mo bantama hene de fura ban sani aban odiam bibire he uda de fura ban sani aban so de o okun je chire ku ampo dawro kata che wo kun je chire ku ampo dawro nkasa nana so de fura ban sani aban odiam bibire he uda de fura ban sani aban so de o aye na nane en matia sembie enamina no enama hunu bibie opankrane yemona ma namina no efishibode yemuna nichie namina no enamina ne enamatia sembio aye wadina aye obi hunu wada majabusumo aye wadina bo aye Uzin fichi board ye muna nichi. Fichile board se fichile. Muna nichi. Ati nye muna nichi. Muna nichi se usa yanyini. Eso bi nyini. Edoko ko da se yini ya wo se na wosene no. So ko se yini da se betwa. Fichi board ye muna nichi na me na ne. Na me na ne no mati asembi. Na me na no anima hunu bibie. Opankra ne ye mono ma na me na ne. Fishibode ye muna nichi na minane enamina no enimata asembio aye wadina aye obi ehunu hia da majabusumo aye wadina bo aye eso obi aso obi so obi sika bo bi hia ne pen ana onye sika na so obi ohunu hia da majabusumo no mami wa ya de wa me ye Kontire de ne bantama he de nti afi ye hwe Zenka yeni aye hene santimera ni woti okruri ene obrare nwoma so na sikedwa kofia nkasa ne nadwa na anu ya eye Prince Charles ye amamri twap so ne dinasi akonwa so se ngirisi won mo ehene wakọ ya wo be yi Asanteman ne Ghana man nyina ye kotwa ahia ni nanka wo ho no bi ne yese otumfo oba to nwom a kanwom be ne ye to ne edi ahia no aye na wana be itaro pray ane na wana be itaro pray ana boy ana se tutugu kodu for the ba no ya de ye Asante heno no na bo itaro pray aye na wana bo itaro pray aye na wana bo itaro pray ana boy ana se tutugu kodu for the ba no ya de ye Asante heno no na bo itaro pray na yese hwan na eba etire ado pre pre etia do pre say wo ba no obi e kohwe no nti hwan na eba ne etia do pre nti obi na ogina emfa nse ebianke wa hai ni ate yeye bi wa bonten na ebianke ye pie ni ebisa ada ide esem na asi wo na obi kirem se eye otumfo se tutu na eba nti na ho no nipa epu ko ekeka bom za no okay enum na se kira no okay na abraba be misa we o se Nwomkro na se no ri asate mo hene be na na wo ho no mo afasa ahemfia ai na pokuware obukuware katechi o ache mfinshi aduosi ani edie ene ebeyesa onna na wo ho na omo a wo no wo mo hyase bia na sa wo ko ya na omo akoka omo no ene dodo na ada so onwum no mu sese de bebre afrim so ye jaye so no wo ma ya wo de tiase no kura enu nipa be enum kura bebre afrim so wo mfrim so na oyade bia na oyade wo fie so omo nyina abro ni beka so omo sheda agon de sa wo tipemfo anu omo sheda omo nyina se wa transie do so do wo ya so de be oyade wo dem timi ye nyina titi mu no bi ntimi hu ye ho kafra ene nyame aye bia ma papa nyame de ya na efri se nyame sika nko ni nshira ko mvinshi aduo wotwe ambetena me ba ho ja me senka me ma wonfi a kama me nkeme ma wodi osia pa chawo nyame nshira na mo nipa ye odefo no so se me bo wo buka mo magro ni din no na a che ma dwente nyame nshira na mo nipa ye odefo no
Sa ho na megro no. Nti fa ho no hyem. Okay. Wo agro no. Agro megro sesi e. Nya mi nshida na mo nipa ye odefo. Ma me sam wo number bi e da so me ka se bo abetimi abo. Be na mabo. Ene e meje na me de ato so ama enkrofo ahwe na ebi obi ohia agro e wo na yi ase ene ne party ase no. Wa frɛ no akwa akɔbɔ nti de me ha ho yedi nkomo no wi a ye beje ye be hu kwan ye be fa so a ye de number ne beto so ama wo. Arofo efie no kwa animu vise bi owotwe enti waya na modern bono kra was too much. Ominu mienu na ye mmofra na se yenko baabia no ye kire ade na ye werɛ fi na kina na enye obi a wotena Nwomkro no mu mfinhie dusia tenie 60 solid years minu a ye hwe yi ye maame ankasa kra na ye wo ye hwe ase no na nka mpese ye mienu a ye hwe enti eto de bia ya mate ase amaye na yakɔ animu hɔ no maame nsa misa we se biem Unya akwanya to nnwom no aya obi ani so ade hunu da bia mi se meka ka to nabo na nka me chia mi wura nsem tumfo se tutu besi ade so saate me de ba na nche siku anamekɔ denso no bibi besanka mu a ye nya akwanya no ehimia besi ne fi o minya akwanya no me no hu biem unya akwanya no chia ne pen wanda se nsem de ntimi kɔ chia ne nsem de ntimi kɔ chia ne nsem but wo ben no unya akwanya ben no a to nwum odina ho a wo tie onwum yesi mo wo nwum bia ya mota to ma no pa na eno kura wo kwa otimi kura agina ho na bia otie menim se obɛkae saa nwum ne bia so na se tutue ye so kwa nsebe ye boare se brekete se bantu akotie nso hune na se tutue ye so kwa nsebe ye bodino okay ye nso awokwa nso hunu ana se tutu si obeye boden se no wakoye se abo a esisi ensuo mu no ensuo kura ntimi emfa ne nko ne ho oden a wotumi so so ano so a ode de be ne so ano so to so ano kwa enkosi aga maame medase pa ye be sore so na mame nwom baako we di agoro enigye ye di tu agoro no yese mo kɔ Nwomkro mame mfa we nche na me remfi ebi obi abefam na mo kɔ Nwomkro na se no anase makɔbɔ yie no ene ade na edu ba bi kra mo ankasa kra bia na nipa kra wa anya mu yie mu butimi fuma mutimi so anwom de to ka bi kire nipa no abra nipa no so nim hwe se sa mo ye no sa o de obujamfo obi sa ada wo hu ye mo ya chese papa bi kan wase nipa o so nipa ya dwumtuni matetia yesi wure na nipa na hwem bi kura mo dabre mo didiem ne ade a agoro mu betuo no mutimi de tam na ase na mutwa mo se ya na mo de pema kutia na mo na mo sene no no mo wonwom a mo bepon a mutimi de tutwa to mo bi ehun sa fe de mo bepon ene ye bepon titu sa anwum ni bi na ye nhwe ya fa wo aba agoro ase na ye betu agoro no tinwuma ya na mota ato a e kire se obi onim nwum mu pa mo se enwuma Nwomkrofo ebo de em se wo mo pon wa ne sa mami bi omodena na kaka utim na mami bi na yemfa ntuapo abusuafo yeguso ene Obaapanyini eye tawria ena eguso ebo nkomo fie ne ko animu aduo wotwe de enafom enti yeguso Nwomkro no mu no ene ne yaba ene ne di nkomo a wabiebie ne maso ede akire tese ye be pon agoro ne ye betu Nwomkro nso ne ye nti wo se ye pon na ye tu apo ne yeko mami wanya ba ko bi kana be kontra Nwomkro kana bo ye kro kana bo kana bo ye tio kana be abusuafo kana bo ye kro kana bo ye tio kana be kana bo ye kro kana bo ye tio na je tutu we na apon kana be si o mo pon no eti obi arani ango ntofo obi onim aye kontire ka ne de
ana se ka mo de ba ye de bi wo kwa na sa de mo ba na san ni mu de na se profu o mo ko ma anya ne mentwa me na se de twa to mo ko no ene na kana be kana be na kuse kana bo kana bo Akanabo, Kontire, Akanabo, Yakru. Baba me mami asre e wo hono mo. Arafo NYANSAPO kasamfonyine ahana ubenya no tada na mama ye bi aya agro na yasre oyoba apanyini bi kura ne de ho de wonsre onse ne ye ba ye kakra yie no na ma me mo. Manaje Nani aje serious so adoptafo ama ye ndwemu am ye hu se eboa emenipa no enya ahodi ko ebra ababie wo se na wano se wo sere no eho na adwen bie wo tirim bia na emo nipadua nyina eko enu nti na ama nipadua no ade ne ho eti ye nwanwa se agorete se efense kontire na memma me na nan ni mi di nkomo ne yebisa na enani honom se ndi na eni ho ye besere mo nananom momoden na moma ye nhye wo mo nkran na omo nsu hu se sebia kroto ade na omo ye no so mo anya hwimpo amfiri mu mpo na eye moni so eye moni je ene no aya abrewa wotifie ya ontumi nko eno aba adwuma a oye eye bia wo ya aba adwuma kene nko oje pension kakra bosomso anya hwe obenya 3 million bi 2 million bi adi nenso tu no di si wo ma Asanteman wanya mfaso bia amfemfiri so nananom madaroma yenim se ye kasa fidie kasa mfonyini momfa ni agro monye ne mu betumi adwo bia na de asa ne de mu na din de mu yeni nko ne mprempre de wo hemu me ho ban na ye maami oda so te ase moma ye nhye ne nuonyam ansa na se obo ade de ne bekọ a ode nakọ ewo ehonom NYANSAPO kasamfoni so ni yiyo nti na ye ho Asante kan kontine ye ho amamre ne amane se begin na etintim na agya namro so kire bense subontim koko na ayese abe enti na ye ho ha ye mamu nyina mo ene hwa awogye ahene wa subscribe share na like na fa wadwen kire so fa tato sa efa emame edin no eye busua pani owusu ediomi